esum wano pay dedi mo akotene no ebini Attorney General ewo man Ghana mu a file motion bi ewo koto na eyede ensem pa ene wepese wo kire na osofo shempom din sem so ono abokwabena minta akando achem de ntia University of Ghana Legon COVID-19 amane mususa Ghana prosifo abo adwuma pa nkrofo bi ebo wontrim senko na kwa akobokro no wan ya che wonyina Dada Joe Remes ni dipa ye Joseph Bedubu aten wa Ghana ni ane wo bu America fo wo Ghana ha American embassy wo Ghana ha sabre de yama so e de na akopi America memo ye bedi nasam Global Info Analytics wo mo kire se Ghana fo say ebinumo omohoto mo pa wo mo nkire mo ne sen edom kuma wo mna shebedwe minority in parliament edia two executive director acting a woda yoko enim Raymond acha se wonya ise wodi yoko eyam no sem ema NDC for di theater man for fa hodie so na wonyina ho se eye amoman no adwuma wo mo sum ye nyina atonsu MAJHS wo mo na eka se wo mche se aban se de empuntu abosuku no se kontebe eno nti aban mremu na America for omugusua kasa samso na Iran kasa Israel kasa yebetu fa na Israel aban nam sini asem bia wokan ya Iran ambassador eyi na no so ye de amamo ensem pi ka wonu ho ne de somo sakasebo wo Sompa 106.5 FM so wo Accra kasebo mu ode ne mu osham a wo betin sem a ekoso wo Ghana ene amahudo nyina so na ye ne de kasebo esomo no pa yi eyeme Akosua Aboagye obetimi afram Akosua nshira menne medoba Obrempong-Nana Kwaku Ampomah Yanshan seminase ni enkohyasie emfamfri aban lawyer penny attorney general onumnyamfo Dr. Dominic Ayene Nakache wode atodwa kire se won transe Emma Chief Justice ya se watchuru dwumedie asensan ma make justice eraba esaba tokono won fa man no se nwa ene se mami akwa file motion bi ewo Human Rights Division of the Accra High Court sankaja won hwe na niema bia won hwe animu titiri pa judicial review bi a wo pe ewo eho no won hwe na nka court no emwa no na eno na attorney general enso enam Reginald ni Odehyieba ono state attorney wonam ne so akwa file motion say court no sa application no a Chief Justice Odehyieba to nanim no wontwamu kura wontwamu tintontan san say wo hwe niema wo pe ewo na application no mu a Supreme Court credit kan ho asem deda asem ni nyina akopie Supreme Court ama say ebinum mpo wo ho a Supreme Court gusu te so ya wogusu a o kan asem no eno nti High Court ni to me we need jurisdiction bia wa asem no nti obetimi aka asem no eno nti ebe ya High Court no entwa asem no mu eno ene nia Attorney General ede akwakodan Human Rights Division no ewo Accra High Court wa wo che se wontwa sansem ni nyina mu na anye sape na ekamia ye se ye twe asem no ede akona chi bio na se ye koyenimu ana ye de tu wanim se enche kra na yeti se University of Ghana Legon COVID-19 no amani musopa a edu omanfo nya na eno osofo shempom din sem so ono abokwabena minta akando edi ababontin se de enti adesuafo ni bi COVID wo manya bia ane se ye fre bibi whole week na sa whole week no ene se wo nyina eka bom wo mu edi agro whole week se bia wo hwe na kantankafo we mu no wo asom eti katangafo esomu a unity hall no na wo so asom Republic hall no wo so asom ne nyina sa celebration ya ekoso no na celebration no koso na nse nkwada na ya desuafo no mo abodompem nti ena COVID no ema ne mu so ewo ho na se de COVID esitie no ewo mu se sabre enye global issue anasa amansan nyina ehawde nanso etore bi a yare ewo ho eyare aba be kan ye ho eti se niema bi kekasi ani a COVID ritimi FM na epiaba etinye se bia yakasa enye pandemic bia anasa afiri ho nti ena yakasa na mmom no COVID-19 no se ye tu onamon na ye ne yesese ye ne anye ne yie di a COVID ye obetimi atake advantage obetimi aba bewuram ebi ne se ebi awo ho wo mfa enso ne se me na wo nsa wa ho ne die ewo fom wo didi nuane a enyunu anasa wo nam ho a wo mo ho ban anasa bia ye nhwe kora na mframaboni bi eba na nose mask ne mask ti wan hye bi ne nyina ye niam bi ebetimi aboa
ama covid no wanya bie fi se etimi fa mframam etimi ba enam se de esi etienti obi kora ebo wa owasa yare ne bi no wanya bi enti ebra nkoda no wo mudi wo mo whole week no ye whole week celebrations no wo mo tepentenkwa no wo mo kwa wo mo eba no ne nyina ka ho enema covid-19 ema nim so ewo University of Ghana Legon na eno ena honorable Minta Akando wodi ato Ghana fo nyina anim se wobesre se ewo mu se enye global health emergency de nanso wo mu nto anamo no wo mu so na wo mu nya hu bibi se de ebetimi yaboa na edru July 1 no na ababa be pie mu se enipa a wo mu enya covid-19 ni bie wo University of Ghana community no eye nipa aduasa ene dunsia eti eno eya asempa na sa rehosem kese pa a esiye eno achi eno sanso editu dwabie mu se wo mu akonfirm se suspected cases no ya eya 316 sa bredi wo mu confirm se wo mu enya COVID-19 ewo University of Ghana Legon no eye 107 womu ena enya bie na womu echiremu se wo hye University of Ghana Legon no a owura Minta Akando chiremu se asam ne ba ye no a ena impomti na kache no womu tu fa se so ofore okore ena womu kɔ hɔ ekototo niema yie pa eye ho adwuma na Noguchi Memorial Institute and Medical Research for Medical Research no womu nso etu ho anamo womu confirm se sankrofo na womu eyare no eye COVID-19 ena aye womu anasa ede ohawo ene abenedie no ababa beto womu eso na ehwo asem nyina no empanifo echiremu se womu ebehwe na womu aye se de be ya bibia ebekoso wano asem ye die chire de ebefiri mu ababia na tiefo ye nyi maso emfiri ho efa COVID-19 a amane mu so ewo University of Ghana Legon ye to ansem ne so ne de ani achiremu ewo ensamfufuro mu na Ghana prosi woni abo won homode ne pa woni kire se enipa bi ebo wo mutrim sanka wono ekwa akowia obi abrantie bi a woto form agudie gold ibi na omu etimpori nyina no wono ye sanka womo kwa akotware no ewo efrinkra ekwa akuapem manfe ekwan rum ho no eho ena nkom kwa akotware na nkom kwa akwaji sika anase gold a oton a ne buo no ebesom 1.3 million Ghana cedis ode etu nsane ani a eyebe se 1.5 kilos enanka womo ekwa akwaje na ne nyina mu no wono kire se womo tra nkran ha presifo na akire womo tra nkran ha ene womo ye enu ampeso womo ye nyina wieye na abrante a wono eye godi ye ne dia no wan de presifo ene din atakakra wono kire se wono ankasa ne bodyguard ya wo ka ne ho a wosan ya ne driver ene woni nipa mienu bi hyehye ho se sa nkrofo no won be kom ho abom no makwa akwaji papa ni gold every nsem na presifo so won kwa no machi nipa miensa ye Adam Zibo Masawood Yusuf ena afi Kenneth Kati na what you say Kenneth Kati no wono de emtempa na e wo kwane so wono ano ena wono eche no won che no na what motorbike so a wo di Land Cruiser bi achi denden dia se enna na gold ni wo mu ananko akwaje enna mienu e kan ho eye Adam Zibu ene Masaudi Yusuf no de won be chi won ewo East Legon ha sei ewo nkran ha ya won mo no won mo so tete ha sei nkran ha sei no won mo twan senka abranti we akwaje gold no aba na emom etuo ni akode ana won akwakoto ya womode ebe transport womuzu gold no mo kwa akwaje de free papa ne nsemo no ni nyina prosifo chese wono ensa aka na wo chese abrante na gold ni ye ne dia no womo atimi anya no amoma bone ho ban ayi na free sa ha nyina yi mu ena bio gold a nanka woton a ebedu 1.35 million Ghana cedis no woni agine nyina e de akoto ba bi pa abrante no sese prosifo e bone ho ban meka wo se na KJC company limited no panom sia kasebo ena wutie e wo Sompa 106.5 FM so Accra ye toa ensam no eso abrante bi e fe ne Dada Joe Remist Dada Joe Remisi ni die da ne so pa na se ne die na maame ne papa de wo no e da ne tiri so a wasesa no aye no Dada Joe Remisi no eye Joseph Bedubuatin na Joseph Bedubuatin say Ghana had the war ye ne say according to FBI for America for omo abedwafo mo ye nhwehwemu wo sumase bone no omo ne ba ne say abrantie yi ebu America for pa na wode na da odonsem ene odi enya wo ye fa ni romance ena inheritance schemes etwotimi yete said ye bia wo wa japade bi ewo Ghana anase wo ye japade bi ho adwuma anase eniema bi anase wo do wo pe wasem na odi Leon Crofo wo de da America for
na America fo a wadada wo mo agye wo mo nsam sika afrodo wo mo no ya ka kyewa wani so bebriu eno nanam so ma America ban nam senior wo Ghana se wo mo ne abamu mpanifo wo Ghana dinketa ho to wo mo nim se wo mo pa brante na nkrofo nim ne se fa ne dada Joe Remes no a wagye din social media wo sika se tam magu no so se tam ene ade no wo mo pe no ache no ena Ghana ban so ama ho kwan sa abrei abrante ya che no America fonsa so ne mu a wo ma tabiri na free Ghana ha de ne ko America mamu kwa akodi nasam yeze bi omo de ne kwa America so onko bobra wo mo ma ne so de na kwa America se de be ye behwe na wo ma di nasam boko na bibia akoyie na no na American embassy wo Ghana ha wo mo Facebook post no mo de to wo se diplomatic security service special agent no wo mo ne Ghana ban panifo ene to anamo a abrantie tokro bia no wo hyemu no wo mo timi ekobɔ no te se de wusi a ye bo no tutuo na ye bo ne wusi ama na pie no ama wa pie ama sabre ye nya no ye na kopia America mamu a ye kwa kodi nasam sanso na Sompa kasebo edi akire de be free ma bia ye nyima so emfrim survey bi apie every amontre so aba na survey no every global info analytics wono akache wono eye hwehwemu e de nsem to nsane ani wo mu wie pe no one ehunu niema ewo mu na fre wo de honsem e de aba amontre so na pani ahoda no eye Musa Dankwa wono ene wa ye sa hwehwemu inu a kire se geze Ghana fo wo de ti ye pa wo mu hwehwemu no kire se Ghana for do na won ne kasa aye no wan che se aban foforo ba aye wa betoto niema ama ne nyina ekoyie ama se won asetena mu sesa pa afei na num ho ya aban ye se wode dumso levy ba sa no atworo no dumso levy wan Ghana sidia na wo se nko de ba beto petro so na nka aja dobafo a wo mu ekoto petro no waje wan sidi afi wo mo ho no matimi de aboa ade aso dumso ano no wo se wo hamu nchichemu be se aduonum enum Ghana for do a won kasa aye no se won nyina agitum ya ne emu fa na mpo ye dobafo ya won kire se wo man wonsom eno ane nipa se betimi aboa ama wo man chichiye no atimi akonkan a na ye nyina else ade ye ho ka ho no bi eno nti sa wan Ghana sidi ye mpadifo de ba se nkom de ba beto energy sector ne so na Ghana fo nyina no emu fa do na no agi atumu na enumu ene wo kire se eye nipa kuma bi ena no won kire se no kura mpo no enka saa bere yi de enka won ntu ambo kakransa nanso won ye won hwemu no won ahun se na Ghana fo won mo efo aso pa na ye to kasebo no sunia boshi akwakopie mrahye bedwam edom kuma wo mrahye bedwam won mo akasa na de ogi wo manemu kasa ye enra deputy minority leader Honorable Patricia Apiaje wo masem nyina ene se wo mo de adesede to owura Raymond Acha a wo ye acting executive director Emma Economic and Organized Crime Office Yokofo enimu say wonya etutrasam no a wo pese wo fa Yoko so eye no na de fa ne professionalism and integrity no won fa enye najuma if say wo beda state institution no anasa abaye adwuma no a enye wo political party bidding na wo beye enye wo political party interest na wo beye enye amonyosam na wo beye nemum wo beye de bebo omamu ni nyina etu omo de tu owura Raymond Acha enimu say wonya hweye say Yoko no wo mu gu omo hmfi egu omo ho animu ase a ebedrum bebi ne Ghana fo nya gidie bia ewo mu na de enti abasa ne say one was the former CEO Edema National Food Buffer Stock Company Owura Abdul Hanan Wahab wama kwa kwache no asa ache wona na yira ka ho na ekoye Yoko fofa so eche no wo mo che baako nkra no mo che baako nso ewo tamale a esi ye na time kra na wo hwe charges o mo de bon say tax evasion money laundering causing financial loss to the state etimu ni kwa mo befa so mo betimi ato nsafre obi ama bibi e obi nipa na ka say as a Rambo style bi na mo de ye tutu asem na mo chem say Owura Wahab wo mo frɛ no na wo mo ema ni bill wo mo de tu no ti so no 50 million Ghana cedis ya wo mo si two shorties wo mo de to ho na bibia bekɔ na yere nso wo mo de 30 million Ghana cedis na tu ne ti so say eno nso so wo mo ama ni bill na no mpanifo ebo amane na mami Patricia Apiaje honorable wochem say sa bail condition e kro mo de to no so no politically motivated enya amanyasem a den na obi a wache na wo ye mu hwehwemu wutam sika ente say to no so 50 million Ghana cedis aba na yere nso so 30 million Ghana cedis aba chese wo masika no so ase wonya ontibi nya niema bi mesia na mu no wanya kwan na wotietia ne fa hodie so wo mu chem say Yokofo wo mu ye independent wo mu ye state institution a ese so wo mu kira wo na so a eni kwan so obi afrofro mu djumadiem eti maame Patricia Apiaje se nyese bia wo mu mpese de fa na accountability anansa nkontabuo be ya adwuma nkontabuo de obi apɛ
bra na be yi wano bra na be yi wano contract we ye ne sai saa na ye no ene die ene ebuom na se bia yekofo e de mra be hye o nsem awurawura mu aye ne ma ensem fata ne de e ya de be hagene pa na mo man kotie Honorable Patricia Aboagye. Political persecution. It is part of a broader pattern under the current NDC administration to use state institutions to intimidate perceived political opponents. The Yoko, we know, should serve Ghana, not political interests. This is why we urge the acting executive director, Mr. Raymond Archer, to act with integrity. He must remember that how he handles this will define his legacy. Posterity is watching. Ghana is bigger than any political party, and the abuse of institutional power will not be forgotten. Present, but history will judge your conduct. To be clear, the minority is not against accountability, and I wish to re-emphasize that. We any ye Honorable Patricia Aboagye were your deputy minority leader or on the kaya Sompa kase bonso ye dia sumo anobey ye to aso na fe yakwa akopie mu e wa asantemantem na nsa ne be kwa asantemantem no kai se kase no live e wo ye social media handles ni nyina emu na ye kwa asantemantem mu a na atonsu MA Junior High School B e ho ene yakwa akopie headmaster ye oda school na no ya sa sukuu ikrampo ewo aye Asokwa municipality emu yera Frederick Asare Labi wono na etoto edesere aban se no kure ne nyame anim ni se aban krampo ntimi ama wono nso a omonsem obi etitiru pa na bia o student a aba sukuu no mu ekọ wono nso egusu kura wo mu ne wono ankra omonsem obi no wombra sukuu no muwa na sesei atonsu MAJHS B no sesei atete apra pansam se kontebe classroom blocks a womotiti mu no eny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 e afei womo desk ankoda no teso esua de no eno krampo de na se bobo enye afei teacher fo no krampo no niema wonde be kira de me ankoda no so ate ase no eno so aye se ebuachi bidin no eno nti wototo edesra aban se aban mu a omo na anya sa de asukuu no atete apra pansam Idi kan baby no lack of funds sika semu sisia say no baby abrabo adu still you use chalkboard you dey chalk natural you go so say kakra aban dey aban ye pese ye di boom yi me ye dey pen marker boards in classroom 6 ni nyina na fi apart from that so ye free awofo a the brain support here there but the brain so ma esa atete into no how there you how kakra sika sep ya dia kakra awofo aban dey bad ye boa no abusiani ati yera Frederick Labi wadi nsem wonyina tuja ewo bra na wono mo graduation ceremony ene send off de ama adesuafo ya abeje ntete na nana amwanye ya otoso miensa wono otumfo bantohene wono ena nanimonyam ekopie adwumadie emu kwata won achi wono nso kakra atoso bi ena wotu nkoda ne futitiru pa ese wono mu kwei womo mo ma desua no enya de a ebehia won yie pa na womo nkase womo awie womo kotena fie saa kwa anya saa asembeto won emanwa bebre emankwa ya na omawi school a ebo baso de mekanya se enetete no ente se ne se kan se omawi so munwie na mo be stress se omo nsua de ene oko school da se na wan ko school se meka che oman nyana na kwanya se omo nsua de na da chi bi no o ta bomba opa bi mo ko fa pe onye se bia mfa ma enko tra mo no ene ko ke no omo hwefi se de awofo esitie se na santo epeja pe adisua ne peja santema ze pe Ghana man tena wan ko school ani abusiani ati nana amwanye ya otoso miensa otumfo bantohene ne nsem ode tudwa enso no Nana KJC Company Limited anopa nsia kase bona wutie wo Sompa 106.5 FM Accra ekuoba simprimu ayede ye ho bono a na eya ahotoso ekuoba simprimu a woto adanse ho niam afiri ne nkyan a na wokura wutimu ayewode ekuoba simprimu a wonene nante a wo ahotoso enie adanse ho niam ayede hye edan ase
Ekowie ni nyina e wo ho quality building materials. It is a nadoa e plywood building wires anasa cement iron rods roofing sheets. E nana KJC company limited eno no. Adansie hu niema nyina wo benya na wonya hotoso enhyira gu no so. It is a wokoto adansie hu niema free ne nkyɛn a won so wode ya ebetimi akontent ma menhyira no ebi aso so fi sɛ de ɔdo ho bɔ no no de wɔno so no ebi ba wo so. Etianam sɛ wo ye nhyira na wo ye bemma ba ne agye no atumu na wo hwɛ depo akɛse akɛse a wo bie wo Ghana ha mantam dunsia ne nyina mu a na ɛkyɛ sɛ adwuma no wote ase pa na wo kɔtɔ ne man so a ye de kɔma wo free wutimi ba for free consultation yetimi tu fo mu akwankyerɛ boa wo ama mesin fo mfa wo sika ni ama nipa bi emu bukata efri sɛ nana KJC company limited aboa wo na anu ya adwuma panti ɛna Central Steel for edit trailer ɛna no akyi no wo mo side the truck ɛbɛkyɛ no say outstanding services in 2023 enti nana KJC company limited de Ghana ha wo bia se wo bema ba wo ye bema bankasa eti abrochirefo Ghana fo mo wa mo no ne wo mu ba be si dan a wo bia se de anim no eye eko ba simprimo enye nwanwa wo je basobo wo Ghana ne amono ne Church of Pentecost ho no wo mo se na wa hye no monyam dodo enkrofo wo matimi asi wo mu dan awie so am koto no na KJC company limited no enya sam ketua sa wo nkran anase kumase a obetimi afre eye 020 4355040 020-4355-040 Ekuoba simprimu enono wababi a wonya nu menopause no wonnim se eye secure sanitary pass na bosumi akwantuo no yade ebo ye ho ban epokokko no se wutwa no bosumi bi a se wo pese wonya ahotoso na Egyptifo enya wo dia ene na eye secure sanitary pass eye proudly made in Ghana eti obi an se His Excellency John Dramani Mahama sanitary pad na wo kyade ama adesuafo no eye ato secure sanitary pad if say no na be boye am ye dia kokoduro akosuku wo hye uniform no aboko wo hye atare fita aboko wo nhye wachi if say secure sanitary pads no na wo de dane wo ho na pel cotton na esemu no ema extra comfort na ema eho enkekawo secure sanitary pads nie ne bo no nso eda fom ye wo two convenient sizes ye wo long na extra minty na nentaba no etre eti wo pieto no wo de semu a na afa bonkum na afa nifa na afa baabia leakages bi anim echichi ni nyina na ente se gel no eti wonam ho a enye se bia wonam wo kra hu se bibi kra ebata ho ana bibi tare ho efi se eye secure sanitary pads ladies we are secured. Now we benya bi wo supermarket ahodo corner shops malls ahodo any online shops mo amu Kumasi amutie wo Sompa 93.1 FM no monko mama excellent cosmetics asante mantam wo edum PZ and akwada so estate taxi station mo betimi afrem mama excellent cosmetics e wo 024386158 024386158 asante mantam Kumasi mu nyina mo kwaje mo de e say wo shop na wo ton niema na we need secure sanitary pad na we chese marketing no wonti ase medimafo herbal center Dr. Tamodaso ba be pie enkran ye fra ba bi poku ase mayira nanso wonyera da munya duru ho pe na kire se Dr. Tamodaso nie medimafo herbal center no matimi aboawo se ye sisi yare eye wukotodwe eye diabetes eye prostate issues eye hypertension eye kidney man mema mopa wo chronic diseases typhoid malaria eye yare ben na ade ba kwa wode agidin pa eye stroke anase mubuo yare etu wo de hye bi no wo hyedem wontimi nkwa adwuma wontimi mane muso ene wadwodwo da ho ene ato na wo hwe no ene wakama no atum wobra medimafo herbal center Dr. Tamodaso efre wo boshi nebra na wo wasantemantam Kumasi nso a ene agogo eho ene wo government school no ho no a Dr. Tamodaso waso onyankopon woni ultimate healer enti frɛ no e wo 0244 774 282 0244 774 282 and 050 0727215 050-072-7215 Medimafo Herbal Center Dr. Tamodaso wayaresa efie ene ho ya homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto so Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be new? Se me feel London, eko US. Na no crowd wo kru from me bo mama nia. Na
papa mo ho te sei awurade aduma ha bɔkɔ nana kɔgyegyesi ɛko bɛsempene mu de wɔtɔn adansie ho nneɛma no nso wɔhyɛ hɔ de oh wɔhyɛ hɔ ɛko ba mesi wɔbɔ adwuma kora sere kane no a na woduru US wɔn so manfo bɔ ndin saa na papa US ha kora de nana kɔgyegyesi company limited agye baabi a wɔn wɔ Holland, Germany, France, Italy, London, Canada ɛba adansie ho nneɛma de a obiya se nana kɔgyegyesi company limited na matese wɔ bi depo kɛsie bi ɛwɔ Akosua ɛhɔ na wɔ biya koto adansie ho nneɛma na ɛyɛ no kora papa oh ɛyɛ no kora pa a police station in Chenhua. Akuba sempre mono. Onye mereda. She, Rekurano, me and Samuel and Wabian Fufro Yao. Baku Abuakwa Sepasi Kumasi, and Bakunso Pokuas and Kranha. Obiase, Nana Kodogasi, a Bemaba, a Dansim, what on cement, iron rods, banding wires, and Nadua plywood, and just said about dance. To say BB, they share a dance here, said the Kobi. The pony answer, a to football, would go more, what could you free? Akra we Akosua depo ene pokrasi de no kra to nkyɛn a wɔsan obi wɔ Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wɔsan bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Koshiman Kumasi Sepasi depo no kra da nkyɛn a ebi so Magazine Road head office no wɔbie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Dadeɛ Ntam edwi so Accra Road Femeswa opposite Alhaji Salia Ampaba Meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kɔgyegyesi company limited Akuaba simprimo no medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se me yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka Sentina ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and then a brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfim me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and then a brush and me di hwimese entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and then a brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and in the brush, a Buzian Chamfa. So, what Pedudo 2 a 1 crying ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahudo, and in the brush Abejaso, Abeboye. Kwaku, minim sawayeshi. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumikaimi. A Hana do one aircraft. And this Accra and put away the mo. And yet the Muampa. The say, dear, Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujamfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send me 2 months and 8 years. Me connection na enshedam koye na esakakra ti say wa page mu ama hodiam bam connection ne mu de we wo ba de kro wo ba do kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia Kumasi say owo agogo opposite government school no na nkra so obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so for Dr. 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa.
ketuapa we are making with Sahaya Sompa 106.5 FM. Nana KJ Company Limited and Opanunsia Casiebo and a Ugusua Wuti Medima for Heba Center. Ejina Baba Bana secure sanitary pardon so or more asomu ede amaye. Na yɛbɛto ansɛm no so na afei de ani akyerɛ mu ɛwɔ amanɔne. Na ansa ne yɛbɛkɔ amanɔne no hyɛne nso sɛ wobɛkɔ Facebook ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra na wakɔ like Facebook na afei wo nso wode comment ɛde ato hɔ kama paa na wahyɛ na wobi nso anya bi na nanum hɔ ɛna Iran ɛne Israel wɔn ntɔkwa no na egyina mu paa ma me ne wɔ kasɛsɛsɛ de asɛ ne asomrofi adwo ama kraman anya dabre na ne yanim sɛ nka Russia ne Ukraine so anka baabi adri de nka wɔn agyae koraa nanso ni efiri mu aba bi o kyerɛ sɛ ɛno ada ade bɛkye ɛna nɔpɛ ya Ukraine for aka wɔn ho ato missiles ni bi ɛde akɔgu top cities a ɛwɔ Russia me ne wɔ kasa nipa miɛnsa ɛno de yɛ confirm sɛ wɔn mu nyinaa ato ananom ɛwɔ no ho a ɛno nam so ama Russia man panin Vladimir Putin de ni abere paa ya wɔkyerɛ sɛ na nka ɔno de onim sɛ nka nkasa ho eguso koso ya America mampani Donald Trump krampo edna no atum bia wo nyina ehyiehia nanso se obi betwa kontomwa ede afo won ko achi abewura won anum de nya de ya obepene no nti se Ukraine fo so mafo afofra wonom Russia fo so wan ye krado pa Kasebo no wasi ensem de so manopa de di makotene bi ene se wasofo hwempom din so ono abokwa minta akando e de atodwa de ntia COVID-19 ama ne muso e we University of Ghana Lagos wo kire mu se sa whole week celebrations no a e course wo no eno enanam so e de sa wo haw no e bai Attorney General enso akofile motion e wo court ya wo kire se Chief Justice ya atwe ni dwumadie asensen no niam bi a wo pesese no wo no ntwam Ghana abanem sini ene America abanem sini wo munyina kasa bom na America abanem sini ye wo Ghana de krata bonten se Abramti efe ne Joseph Beduboaten an dodo no afra ne Dada Joe Remese no ya che ne wo Ghana ha e de na kopi America ye di na sem fi se wo bu America fo pa wo de medol ene ajapade ho nsem ene nya wo mu Prosifo akɔkyini pa miensa bi a na nka wono kwa akɔwia obi a no otogodu ya godu ankom kwa akɔgye afi ne nsem no ne bo ebesom 1.35 million Ghana cedis. Edom kuma wo mrahye bedwamba no dani abedi eche honorable Patricia Apiagyei ediato owura Raymond Acha a wo ye acting executive director dema economic and organized crime office yoko anim se wonya ise wo de aban adwuma no eya monnosem ede ye niema ode be hye ne party animonyam na wonya mfimfin ya adwuma pepepe fi se enye se bia wo bi mpenkontabuo na mo nkontabuo etiatia fa hodie so de na emoa Global Info Analytics en wa ye hwehwemu de aba se ohamu nchichemu nipa dom no mkasa ye no ohamu nchichemu be se aduonu enum 55% a ye Ghana fo a wo nyina no dumso levy ya na nka aban de ba no wone fo aso pa Nana KJ Company Limited to adansi ho ne mapapa wo Ghana ha eboye chidom secure sanitary pads e ma hotaso ene bambo ekoyie ena medima fo heba center Dr. Tamoda so a wo be pie pokwase mayira ena eboye chidom kase eboye free Sompa 106.5 FM so Accra no e san fan Sompa 93.1 FM e wo Kumase ena Kumase won so ayiko F5 Paris France ya damfopa takwa Sompa takrade Sompa techiman Sompa sunyane Sompa ena Sompa won kranza Sompa wodoma wo nyina fae ena Sompa FM decoder so wunya ye mo a mo follow ye wo Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra wo ko anu like page no na won so wo share ensem de aye de abre enkran adehye nyina ena YouTube nso eye Sompa FM live e won so betimi a follow page no e wo YouTube ensem nyina ya bo ne bede e de akwakoto www.sompaonline.com yeni e de kasebo yi esumo no pay eye me Akosua ago Aboagye wo betimi afram Akosua nhyira me ne me doba Obrempong-Nana Kwaku Ampomah Yadam was see ya woman so ya buy ya the Ghana today. Ebeba.